Yes. Mosom for better ni. Se mu za me ba life wa. Me the video ba na anya asem bia ebro so echen so. Ensem a eko na yetena se na yedwene ho. Ni yayi de eye ene de enye afrim. Ni yade yie ato yie. Onentima Awurade Nyankopon bo nipa obo ye sonoko no obo anyansafo so gu wiase. Enoma bi akoso wo man Ghana. Ya na awreho. Amanfo ekasa wo sika so. Sika wo. Ade a eye pipa eni animonyam eni sika. Sika muburu no. Ade a eni animonyam. Sika ntimi nkasa. Watch ye boy. Se uwo wiase sika nyina na bi wo watch ba ko pa owo animonyam sene usika owo no. Nipa nyansani de betim asena meka ase. Kwaso Awurade Nyankopon se me de asena ahinta nyansafo na maye akire nkokoa. Sa nyansasani bi ne menemo me kyerkyere mo nde no. Mese nipa de nani ato sika so. Ba sika ni animonyam. Sika eni animonyam. Ade a entimi nkasa biar eya wuhude. Ba watch ya ebo no. Bia watch na ebo no. Wompaboa kora bo de ne sene watch. Nipa biara mu watch. Mese watch wo animonyam esene sika. Watch so wo mfa so esene sika. Onua de entima meka sa asem we akere wo. Woda watch betima anyane wo. Wo kwa adwuma se watch nimo a wontimi nkwa adwuma nkɔ sika no. Watch nimo a wontimu nkɔ sika no. Nanso nipa emfa watch enye hwe. Nipa yankwa kura ya asase so ye watch. Yankwa ekura ye watch. Eye time. Wiase a yeti ye watch. Se watch stop wo wiase a atemuda asi wiase asai. Biara enhunu ba bia na akọ. Enti wiase besai. Ene nipa de ne yire nyina adisika achi ama noma bi ekoso wo man kanem a emwa ewo ye man kanem ene akuku entokwa manti na ekoso wo Ghana manim. Onua senka betie mi na waye nyansafo na wa ma wadwini mu adọ se ne Awurade Nyankopon kaaye no a enka onbema ya bafom ewo sika ho. Biara ni wa owa asase we ya yete so ne awu ewa asase we so na odi sika ato ne adakam ana wo na taade hye ne no fa sika ne hye atare no ana ne nipadua no twetwa nipadua ne fa sika wuram onua obetima yusu sika ne da wunya wua wawu sika la wudi akire no bia be pere sika ho ne dadua yi ade akyi ya de wawu na de nyansase ne ba mu. Ena asofofo akonfo say ministers president bia any di sika achi sika am ye ya jimifo wo wiase ne emfata ne ye sika ewuru ye jimimu ne emfata ne ye enne bi nyansempo amiensa okasa wo tumi so e wo sa pipa na ontimi nkasa ne so. Omu nipa no a bia oyare da ho a nipa na betima page no se uwo sika mpempem na se wo yare da ho na se nipa ma wabrabo mu a onua wo sika ne entimi kukuru ko hospital da wo sika no entimi frɛ ambulance ma wo da mama ye ne na ho ebia na munim me kyerɛ mo ne ama ho ahunu yamma ye ni na ho. Enne bitin hia ni nua enna nka a otiminti onna ne fie a otiminti wose wo nsem fata Awurade Nyankopon se me bɔ mu nyina ba akopɛ me de fam na tie ne nwono enti wo nkyene bi usika na wo ntimi nkyene wo nua wo sika o woni hia
Because one team in copy hiano. Now no so team pe usika na wanyan. Sika de obetima pe enya. Mre etimo dare. Ene enam sikantino nipa mfa nipa nyahwe bi okro de ne yire ne muno enam sika 70 be ma ne so onye sika okasa ba na nima o muno efise ono no to efira ba no onu ya sika e pipa adia entime nje wo nkwani sika bibe kasa wo sika awutin wo sika awuntime sika ntime nje wo nkwada sika ntime nya ade nyina ma wo da wo yare da dani masika entimi se nipa uni wo nchena sika entimi mfa anko hospital mama yeni nawo ene sika nibre ama ye di boni sika nibre ama ye di yawu sika nibre ama ye ne yemfata sika nibre ama ye ya hand time eno ma de emfata ni sika owruye ena asofofo a omudi hantan wo sikam ama nyankopon asem afrim ena abosonfo edi hantan wo sikam ena biase sika ama nipa ya blood ena bronsam ne ewru sikantino akuku awudie nipa no moja emfata nipa ya noma bia emfata nipa bunenua bia emfata onua to oboase wusika wo ni nyina dakro pe wo beda be sore ne ye de yense agubu sika ne entimi nyano sika entimi mwao momi antuya boase wo sikam yampe sika asundwie wo ene mrante di amerika sika kukukuku enoma de mfata ne yeye emaya na ye noma de mfata ene wo ko TikTok ene wo ko Instagram emaya nyankopon japadia odi amomo no na edabontne medemo besia me mamo part 2 ya mo fellow Asante Bernard ana Bernard Asante se wo pe me YouTube abo Bernard Asante wo puhwehwe Smell TV wo bo Bernard wo bo utre Smell TV na wo bo Bernard Asante obeyi me videos menjom amawo ba YouTube die wo Bernard Asante ya ubenyam na wo Asante Bernard ya ubenyam YouTube na Facebook so wo betima atwere Bernard Asante ana Asante Bernard ni na Facebook obeyi amawo onua mun follow me na yenche nsem ebeboaye na daachi abrabonti no ni yeduru kwadu ho ani ya jam ho awrade mfa mun si ya awrade nka mo ho ewo awrade din mu